Bedem se bede enkwan mfia na nye okan bede aha Edumasa TV bomode so subscribe djumedie ni wa share djumedie ni so ama wonua enye bi ahwe ena no yawada etwa mu kita won sabosumi ewomi ya ne da na toso eye edu ensem ekopie mu ewo Asantuma Traditional Council yero na asetitu na mahene na brempon etina hobobo ho no ensem ni bi eye yero eye 7 previous adase bro se bonsu a wokọ akura yana na mampon hema eba be pie mu ewo honom ewu Edumase enso ensem ba be pie mu wo ho kwaman so ensem so eba be pie mu wo ho ena afi ejadam na wei enam ne teacher kantanka ya sinkonya a eba be bobo sansem yi nyina ho na yesua de ede afrimu na ye hyase a ne yebefa afrimampon yemo mpiri teacher na ye mana kwaba ne yemfa nkomo no so ntoa so teacher akwaba mejo so ebru abonboko de eye edo ba de ase teacher nano yawade twam 10 July Asantuma Traditional Council beko tenase na yewra dase bro sebo nso kwakura ne maame na aja kuma dufie mampon hema eba be gina adwam bedase na aseda na kire no na se wo se yewra de bono so se wonko na wonko pe se bi mpreduasa wo dehie wonko no nko tena ho na dehie busua ni nyina mfa mu dwa toa emfamra na wono no oba pani ana wo hema wonyi baako na onfa no nkoma gyase na afi yemfa ne mra na wo ba no na mentime ho ase bi me de me na mente ase bia na obi de ote ase na nanom bia na eka ne ho eya adanse wo fen so edwoso adankreja afijase asokore ene amoafo masem bi se di kan se adenti na nanom yi eka amampon hema ho ene ne begina adwom yo so hwe ya abo se omo a omo ba adwom no mampon hema na obedase na mampon hema nde obedase ama mampon man sa na omo abobo omo din no omo wonifa no nifa feku mu asanteman eda ho no emu achemienu nifa ne benkum na nifa aman hene no ena obubo omo din no adanse ofenso adweso dankrenya afijase asokore ne amafo omo nyina ye nifa na ebinum kura de omo nye nifa keke omo san ye busuafo isanse wonum ye bretufo ya omo ne mampon babusua ebi ni adankrenya ebi ni amaforo chese wonum a omba ye ne de chese ne mu achi miensa no ebi ba na se omo wonifa ya nana mampon he na da nifa na no ena bi nso ba na se omo ye nifa esan ye busuafo ena ebinum nso ba na se wonum nso so esom mampon man omo ye mampon konwasofo nese ndi ho ena obehu apa obehu adwira no efijase obehu jase nom jase kontiri ni akomu wonum no nso ba na se omo ye mamponfo a ombeta na mampon hema achi ebise omo ye mampon konwasofo abusua yense yenkomo twetwe nyina ye mampon nanse na yenkwai na yenkonkoti abra ye na mampon hema begina adwam ede na nanom abubo mu din nyina begina adwam no yenkoti de yewura na setitu ese mampon hema intimra na ndese be si na really hanti ara ma de na no pra personal me say na Asantuma trans sele wa se be ali bu a bo mi to no pen ko trans na le chira mo pen pa ma no ko be de do wo Yom. Si l'occasion ne sait. Quand transforme le déchet. So no wonu no ma déchet, quand transforme le do atoa. O di do atoa ne pe pa o fata. Na for man pe fo sihne tu ni fo. Ano bia de si no mampo. Ano ko ro faso. Si abo bia pa kan hene si bi dabi. Dada munu.
Abusia mfoni ekohwe ba ye nyina teacher de yewura enso so aka kire ye namampo hema no na masem bisa sebi yewura kasa ye mu no ene ye gina so de bisa ya asem yewura na say to say yewura mampo hema enhwe na abusia de dwato nyina ebeba no ono enyimu baako na onfa ne mre jase na amane ne amamre kwan mu no mampon ohima no nko a ne yi sebe mpreduasa wo hene ana baako onu ne beyini na wase yagitum ana de nkunya sofo nso so bepene so si yemfa ne mera no yagitum enye yi ana yo se odehye ene di akonya nkunya sofo homo nka dehye ho ohima ena oda adehye ni nyina no mampon bretu bretu no ewo fibubo be se numa na sensia ena ni nyina ka bom ye bretu mampon bretu adehye busua no na sa fibubo yi obia opebia sebe nya do fibubo no obia betimi ayemienu betimi aybaako obi kura betimi akase onne oni obia ntomfo obia ama na omde omoba na se omoye numo so omoye duo so omoye duonu ohema baji obia nsane ne boamu ade ya dwato a enam omde nam ohene bi ohena ne mu oduro bi so na ode beba bre ohema ohema agigi ni nyina awie a afi na ohema ne ono ne busua pani ene ne fiefo emrewa ana se mpanimfo betrase se onma aba nyina yiwe we na ye de yigiri se obebo oman no omo yi ne baako no wie a ndi edu na bayo aduonu na bayo baako pe no oyi no de ma jase se jase de mayi ne fa no komma nkonwa sofo eno na ohene ka se si ahene ne etu ahenefo wonum edinya ebata omo no sebe yede kire eme yehu omo no si ahene etu ahene enso sebe tumi ne de ohema ho ne wo ene wo osande ne nso to pe tu ahene ne si ahenefo pa dia ene mampo yema ene mampo ene osande ne enso nkonyansofo ni nyina nso ya sanfa wonum se wo nso ya tu ahene ne asi ahenefo endi jaase no ebeda mfimfin ono kọ ohema ho ena osan kọ nkonyansofo endi ohema de no ma jaase na jaase nso ne wonum akohia no ode de ohema yi no ede na ma nkonyansofo adenti na ode no ma nkonyansofo ode no ma nkonyansofo se obi wo no ho asem bone bia wonka asem bone a sebe yi eda ho yi adansidie ewo ho ya betimi omutimi de adansidie bade a entimi ma sai nipa na nya ohene so omo anya bia ma de a ene na de ohema yi no ana eko de ohema yi no ana eko na teacher wadaroma ade na sa etu ahene ne asi ahene foi yenim se dwato a twafo da behene ne ba mu hene o mu di mu pa na nso etu ahene ne asi ahene wo mu nkan sa na nan mu nkan me jiri se bia nka abubusa se o mo ne ho anu na baby a wode afa ne nyina asem kro no a kase nkonwasofo a ohene ne nkonwasofo se oye obrempon a ni nyina esua free omanyene o omanyene nkonwasofo eye edumienu no ase ne se e kan nkonwasofo a eye ono mo de da feku ano nti feku tire fo no ono mo ne omanyene nkonwasofo oba abrempon so a eno nso saa na omanyene nkonwasofo a ye ka se omo ye edumienu ene hwan ene kontre akwamu adontin nifa benkum abusua anase nton hene fakumase a
yokohene oba mampon so abretu hene o mura chino na fe yaba chidom ene ne majase chidom ufri chidom ana o ko jase na jase enso so ankobia manwere nkoso na saa weerum ene achiame hene ndi oka saa nkrofo egbo ma omo yedumienu ndi baba nse sede na Yesu wo asuafo dumienu o mo nso so dumienu saa o nso asuafo dumienu enti saa edumienu yi wonu mo na jase eka ho enso ono na jase na de wo mo koma omo no mo nyina atrase ahwe kodu a omo betimi anya wo no na ye de akọ ma ohima biem aha enti saa we ni obobo ya na de omo no omo nya fekutire omo kan feku obi ho ye fa ebi a ya twafo no ebetimi abasa wo benkum wo kontrem anase wo akomu ba bi wo kura oduru ha na omo ye mienu kontre ewo ni twafo na akomu so wo ni twafo ofa kuma sese ya saa we no mo no omo no hye obi yam endi omo nya fikutire endi ya ka se ono ma atwa hene ne esi ahene no saa nkrofo no wonu mu nka ho na obeduru krobi so anase o ma bi so no na omo chinchina omo pa omo 17 no omo de omo akowuram odi omo wuram na se obi koka ho ntamwa ebetwam anase ebeyi omo de na firim wonu ka ahenie ho ena ma na ya ahenie nanso eduru dwuma bi a esese omo di a omo no de na nka ho ye si hene ye tu hena omo betimi de omo adwena ba nanso nye omo na kasa omo wo bibia se yemfa ne se twafo a na se wo akwamu ana se wo kontra o kan wasam kire kontre no no abeka obeka ntimi ma ani meka yi onye fekutire ene teacher nananom nkunyasofo atu ahene esi ahene foi krate ba ene se eye kontire ni jase wonom akonya omudie no omonya adehye na se sia akobase wo mo nso so enka bi no sia no wo mo no omoka bi enye yie ana se sia no omo teso sa ahemfo idie ombetim do manu atum yo se na emma ahenimu obi antro kracha mmese wo hene se de ekoso ni na omo mpene a enka asembia ni ho na mom abepie osade hene ni mu no de ose obehwehwem na santi eno ka asema mpohema onyai dwuma odie no nto kosi se ono sande hene ebehwehwem wonum bebo kwadu se country ene ne jase wonum ekwanya mfa so bedi omo yana kwano no kwanso ebefiri sande hene ho ni o sande hene beka ene de ejuma die o sante hene beka ene ye de ye ejuma nano yawade twam mampon yewra eye na se tu kotoko hene tenase na ye maame na agekuma adufie mampon hema ebebe pie mu ho de kokosi o mampon afam no no ensem ni bi so ene ewu adumase ATN. We are paying no quantity. So we are paying no quantity. ATN. So many that so quadratry. But if I no kumunu. So rest was here. ATN. Also one of the bands right now. And I'm going to now say we see it. I never really was here. Ono nachi. So ono nachi. Ono aneba. So ono aneba. Ani e friend Kwame crying. Ani e friend Kwame crying. Ene ne dwabe ka na kuni aba. Ozi sabe no ono ni nyakuma na dwabe ka na kuni aba. Etie. Kwame crying. Kosra. Ala Kwame crying kosra kunya no. Neba. So sabe eya na actually neba. Ne fi on to a chinchin ya. So say for the chinchin ya.
nti wono kwabra kran ne ba mi enu jan o se no kwabra kran ne ba mi enu jan etie ya sa ono so ya sa ena ya sa wo ba ke ena sa wo ba ke ene twinwa na wo twinwa sabe one brand no what is so no ye e basa so kwa no so e basa do to so e duka so ba na everyone and nam so ba so nam so a sabe o dibi Job o se fu wa be no be bibia no enye sabe bojem akoko a ti ni na akoko a ojobo aten won ne de ojobo aten no ha o ma me ye friend aju achira o so ma me fa aju achira o ma me ye friend akosu ade o na friend akosu ade yo na akosu ade onua ne afie nima o na akosu ade ni nyo na afie nima ana kwa branch na abra jama abra fuwa na wu abra fuwa na wu mo o se do kure group ati abra fuwa so ma me ne chema abra fuwa so ma me ne chema ma onua ne akosu awusu a o so onua ne akosu awusu a ana abra himfie na ebe wo akosu akunama abra himfie wo akosu akunama akosu amanko obedi abusu afanyi akosu amanko obedi abusu afanyi ana ya moa na wo afia donko ana fero kwa so wo afia kwa moto so bienu sabre nyina na abesi kwa branch so to do kosra prama penyi na wo kwa atma ne prama penyi wo kwa atma ana aboajewa ono usu apenyi na aboajewa na wo ye wawia aboajewa na wo ye wawia ana mankwa amakwati apenyi eno ye friend say aboajewa na wo chema wo no ba wo aboajewa ba wo chema wo de ko so a yo wo mo na na pa wo kan yo emba no aya asomya ponko ene abasi akwan so do ko asomya ponko na mabasi akwan ayiwa ko ya pem na kwa hin koko ayiwa ko ya pem na na asene akosu ayisu adanchi egua pem ayiwa ko ya pem na sebe onu na akosu adanchi ku ya pani asene wo mo teacher ewu adumase wohima ana oba pani a wo ho ese 7 preduasa akonya wo mudie no eye mamadwa nanso kotoko hene hwehwemu ana akonyan eye adesidwa enti ye maami ebetimi atu na de so ana ejina osade hene so nanso de okama no gosie no wakato ho se wo de bentam eka wasem a na wo wie na wo di fode a ene odi bre no ahwere wo hwere ena waye mpempi ebinum ebiasi ama ye nyina ye ho ena osande ne nso nka sem wa bra obesan asanachi enti asem a wakato ho no se wo de mentam edi asem wa himfia ha ona wo kan tam ne se iwi asem no na wadi fode a na se woti akonwa so de a ene nye obi na ka se sori akonwa no so obesore so enti we daddy pefe se obesore so na teacher ye ba ya sante mamu ya no mu a emadwa ene adesidwa no nsonsunye be ne dem de obnu se he ga se ma madwa ene se de otia konwa no so na de odi hene no ne ma oni ho a ne ma na edi anya ne ma ne mama na je se ne nana no ndi adeshi aye ma madwa eye nananom ene ema ene di sa konwa no ena adeshi bia nso eye enuanom ya omo free ma omo ma je se ma fam omo ye nuanom wo ema fam endi onua o maame enuanom emma ene omo nananom
ena mo mema mpanimfo no nso mo nananom ewo mo maame fam ene mo faase nom wo mu na muni ho a mo timi di mo ade eno na efre no adehidwa no adehye wo ye dehye emra wabusuadua no ekire ekosi onana ana o maame so na o maame nua so enti eno na efre no adehidwa ena de bema awo no nso eye mamadwa na yewo akonwa bi yewo asantemamu a emma ne adehye nyina tumi di a eyi yo etimi si ye hwe Kumase kura mpo a yewo asafo emma enem adehye nyina akonwa to a obi atim bepre wo a wo benya no wanya na enye ni nyina mako bi ene bia etesa Kumase kura de hwa eno nko ana dabra etesa bia na bi o manfofrom e wasantemamu de a me de minim na yenya hunu ba kono de na kire se etimisi na etimisi ye no eye biribi ena kofa asasam no baaye o hwe asafo a kon bi si ema sebe akonwa no koka adonyofo nsam ema emma ebo aboso ekoje akonwa na baaye ndi omba no motena ompapa nom ka se o mabode aba montena so de amayema nti omomma ne di bie no na afi enkyere se adehye no nye omode abi omo ade a nti mode mo yedi mo wura mu keke ndi na aka ho abepem ene nti omo nyina ete omo ho ase mane adehye ne nyina ate ase se etim kwa etim ba etimi kwa etimi ba ha ewu adumase ena eno nso de bepie mu oyewura nim na ye ne teacher kantanka wapie mama ya te bibia ase emamadwa ene adehidwa ne nyina yesua ade afrim teacher ye kokwa aman yenim se nka ahensie ni ahentuo de enko wohema ena se bi nka woyi baako se de ye hya ase o mampon de nanso kwa aman de yese ye to aba esi de ne ko ba se ebreben ne ye beto aba ede yi wobi abre wo se wohema na nka yi ohene yo asanti anhihye no se asemsia na esese ade no bepio sande no enna ngrofo bi nti ase sare ndi no sande hene na akoyi obi onya sa na emo mo angasa mo mote ho na mo beku ana se mbeye ade a bekwa kofa oyonde de abre o man no de a na bepie nanim de a na wahwe ekwan a obefa so a obeye nje ekwan a ofa so a odi etutu man ne matoto ebi ne se bia ayi ohima na eyi ade no na ohima ebotra nkrofo bia se nka omo ka ho no a kwahye kokuo mu no yi ba na nkrofo no ba se da bi wasisi yenya wa moyante ihunu ya na se wayi a eba sa de a ene na emrewa wo fie no wa mo amane eno no akoyi ya emrewa na de complain ba se de waye wo mo no a ohine ba ka se da bi esesa mo so mo ka ho enje ne mo mrewa hwanum na mo pe no na enipa abesra akonwa ne nyina no e de wo ma begina ho na mrewa na kire se wa mo ya mane ndi ye de we ne pe no na wo mu ka ye se enye obi ena ye o nyema no a wo de wa de kosie ya wo pese usisi amanfo no wasisire nti ena akofa sasam na ba angoba sa na ko ye se e friend se nyemfo enso ena wamfa eyi no anko ma wo so wo munyi wo mo nso nkyere o ma adwena eno nso yetimi ma nyemfo no enso eyi se ne eba sa de anaje se emrewa wo fie ene wo hima no maka bom ena mo de asie nkonwasofo no mo ya sa eduru ho a etimi ohene tim frɛ nkonwasofo no se konwasofo ne mo nso maka madwene hwana wo nti ohene ene nim se de osi toto ne niema se ohene ne toto ne niema de a na nkonwasofo wo ba pani gina mu bi ye dansefo ne yi baako aba ne ye bisa
hwan ne won ho asem ka na kontire se nipa simesi wo mmoa yen na yewura bisa no sa de ntini ye nipa simesi e moyi ni wo mmoa mo wo se wanko school na teacher enemrem ye mbrem a yewomi asante akonwa ye die se adehia na mamadwa na edi se adehia na edi no wanko school a udi bi enye yi ana yo wanko school a udi bi eyeye every tete ho ba ni nyina na school we enso se ne ye wo hemfo a wo mutimi ebu man papa ene nyina school fo o mama ko school ni o mo nko school nyina afra wo a o ma no befa ekwampa so na o mo yi use o na di o mo ani mo no so o mo ani mi se wanko school ene yi wo nde ba sa obi ani ho asem ka na emom ka hu se ahenie enoma bi batabata ho a samre ye wo mu ya mu yi firi mu a enye yi samre no ye ko baby te say National House of Chiefs National House of Chiefs yo ne ho no ye nko ka ye kurum kasa na ho brofo kasa ubia ti brofo ena ya hihye se ye de kasa ho ndi se wa nko school abede na waka brofo tuminka ne santi no uko school a wa ko school akodrum pempenso bi no ho hia na National House of Chiefs wo ebodwa ne ye kasa wo no mo ka brofo no na onsoso uyi mu aba emu aba uyi na otwero no brofum bibia abaso oye bia no brofum enti na ye se ehia se de wako suku ewo ho ya odi bi eyeye ene de onko suku nso wo ho ya onso di bi eyeye de a ene na ebetimi de saade no aye se munyina mudi bi eyeye nanso dwumadie bi nti no ya wako suku no ono ye maye afia ana samre ya ebeboaye nti nyese bia obi de emra bi base onko suku aye hia ye untimi ne nyese ana kire ye kire ne se boy abeboa nti ekohia se ye yia na munyina no ma ye hia wo himfo ho no ye pepepe a ene na ba ko bi owo bibi chen obi no itimi fa no na ma onoko itimi fa ono ma onoko de a yenwe ya brante kwa ya na ze wonyanya wo hene nti abrante obegina ho akontire ka se wonko school ya hwehwehwe mu anese wako school a sebi waduru nanim kakra ti akonwa die mu no obitimi kire wo saa kwa na wotan wo mpe wakonwa ne ho nim na onim nyese bia otan no se na wo fa ase no nemum de ne wo fa ase no kra wona nti oni no nti no na ono na emrewe ofie akoyi no se ono no oni oymaye hena na ebusa se ono ho bibi ka ongam ye ntie na esan se onhwehwe mu no oni no nti no o se wanko school no a okaso wanko no so atro no wodi ekire se nipa no kra university na university a wanko school wako school university na wawie ni nyina achi no san ye law aje se ho san kona nim kra kan de ne broso enti no eno kan ye ne de nim na gidi se onim nim na onim we so kwaman so ensem abepie mu na no jawada kitawonsa boso ne da na toso eduno ewo menhia fikesie ma Santiman Traditional Council ene ni teacher Kantanka ya bopo hu de twato ejadem teacher Kantanka ena asem we mi pese mi bisa ne yahwefo nyina atie bi se ohene wu a hwan ena ye yi sasem we ebepie osande hinanim ema ono angasa emrane ni amane ni amamre wono no ono angasa kiremu ndi yendimi pai ne de nachi ne de na okan no ena ye de betu so mu ne nipa no bi ni ho anase obi ante a obeti ohene se asante amamre mu no ohene dane to ho a na yiye yomu no eye enkonwa sofo ye infikutrifu ya maka abomu ena o mo kope bosia ye de ye
na omo kope bosia no se bi omo atwa omo na se bi wo hode a na omo ade aye ebi ni ho a ese se omo kwa bosia bo omo kwa bosia bo na se jase ene di omo anim onse ga kontre na pani wo himfo no mu enso eduru we so no yesi jase we kire wo se emre bia wo de oye mu adwuma ha de odi omo anim nje du saa se ekopesika e de abeye eyie no de a jase na di omo anim no nkire se ono oje eyie na boso ono omu nyina na eye na emom ono di animom yekope sika e de ye eyie no ne okaka ho ne se eye musuo wasandimam se yebekwa akọji obi sika se wo mayesika mo amopa akonwa no mayesika na wo mayesika no a wo no yaje osika de aye wo ne yede obaye he ese yenye ne sa endi na ebiasi bia na esie ne se wo mo ka kire wo mo a wo mo giri se wo mo bepra akonwa no bi se wo mo fa sika mra no odi sika bae no odi sika bae na ekoda ho se me di sika ba de a ene ye wi a me na me ye hene mo na me de be mame endi ye wi no he ma se da bi wa ma ye sika de enso ye de ma wo enye yi na je se o he ma wa ni ne bosha so eni kwa so se basa endi o he ne ma ya ti ase se ma ebi nsi biem se ye ji sika free obi a ono pa akonwa ho ni wi a ye de abona anohoba na ye se o ton akonwa no nti ma ye nye sa nti adesua se esua free mo no so hene ankasa na eka wo hene ankasa na eka ene brema ya kwa ma de nkomo twetwe ne nyina aba na wie ye mini teacher Kantanka ene esin konwa ewo ye mampon na no ya wada kita wonsabosumi ewo mi ane da na etoso eye edu ewo menhia fikesie ma Santama Traditional Council eba be hia ye no mampon ewo aduma se kwaman ne ejadam ene ne mini teacher Kantanka ya bobo hu a wonso so kwasua de afiri ma menso so masua ade de afiri mu oyika heba bites oni piapia yete koma na de ne dwumadie yi baba som wo som stronko ena afisi acoustic guitar top solo electricals Joyce Enterprise Sister Sandra mu nyina okote ofre wo mu obenya wo na dwuma bi a opese wo no mu di no oni wo mu edi teacher ebeda wase na wada age awje enso eba ye be kire yade midin ede aduana de hie be di akon yakram